Ɔdɔfoɔ mekyia wo o. Meda ase barima Kwasi Antwi nie. Barima ɔda asafo a yɛfrɛ no God's Revelation Ministry ano. Maka o sɛ afei maka me ho biem. Aduro bi anka dɛm, akɔhwifoɔ bi anka dɛm, yɛde nokorɛ turodoo na ɛba. Maba nananom nseɛ do, maba ntiantiantiantiam na mebɛka asɛm akyerɛ wo. Mfa me ho ahi, mfa me ho abufuo. Mepakyɛw aba ekita mi yɛfrɛ no afa. Na bisa sɛ odiyifoɔ ɛyɛ dɛn? Mmarima no a sɛbe sɛbe aburu sɛbe anya no. Mepakyɛw tie ne o. Mese meda asafo ɛyɛ God's Revelation Ministry ano. Mewɔ Ablekuma Agape William Street. Mepakyɛw ɛbɛn ada meyɛ mpaebɔ. Kwasi ada meyɛ asɔre, yaw ada metena ase. Mepakyɛw afa kita mi ɛne yɛbɛka ho asɛm. Na me nua ba fɛfɛ bi. Mɛma no aba na wabɛka nsɛm, na mmom ma menka asɛm yi nkyerɛ wo. Wahu sɛ mmaa kɔ awoa so, wɔbrɛ saa. Wɔbrɛ saa. Na wɔteam. Ebi koraa na obi na akɔwe obi yere na aka mu. Ɛtumi ka mu twan, wotwe ntwe. Wow, yai, yai. Daado buroni bi, Italy, ne mahu sɛ obi akɔwe obi aka mu. Na ɔsi kai, dɔktafo kotwa, wɔkɔpae no wɔatu afiri mu. Wotumi ntu mfiri mu, abibiduro yɛ abibiduro. Wobɛyɛ dɛ atu afiri mu. Ɛhyɛ mu twan. Na wei ɛna mama me nuabaa no abɛkasa. Na adeɛ a ɛfɛ no ɛfɛ. Nea meka ne sɛ, ma menkɔ commercial break na memmra. Sɛ wɔn sɛ ho adwiri wo na me ne wo kasa, wopɛ tie. Ma menkɔ commercial break mmra. Meba a mɛtoa so. Ɔpemfoɔ no a wokɔ yɛkɔ aba yɛkɔeɛ a yɛasan aba. Me nuabaa te sɛn? Na mepa kyɛw aduru a ɛkita mi yɛfrɛ no afa ɛnte saa? Thank you. Nea meka ne sɛ Wo maame nya nteyɛ te sɛ aduro wei ɔbaa sɛbe sɛbe wakɔ awoɔ so ɔntumi nwo nea aka mu aka mu twan ayɛ tu a yɛntu ɛno na nananom awosa gu w'adwene mu sɛ sɛ wakoma mu deɛ wode asunsum nnwuma sɛ wei no wo se ɛyɛ ne dɛn woka agya baako Obi a ɔkɔ awɔ so na sɛbe ɔntumi nwo no. Ayɛ dendendene no. Ayɛ den no. Very good. Wode atomode bɛto so. Atomodeɛ, very good. Ɛhɔ saa kasa na kaa no obi nte ase nti ɛyɛ me dɛ sɛ waka no saa, atomodeɛ. Na wawe. Na wawe. Ɔwe a. Ɔwe pɛ, ɛbɛtu afiri mu. Mpakyɛ. Na wawo. Mpakyɛ. Ah, hwɛ n'akɔnnɔ. Hwɛ ne fɛ. Atomodeɛ, wonim ade ko? So sɛ onim? Sɛ mese afe wei no asɔfoɔ agyimifoɔ no nyina nka dɛm. Me, maba, mebɛka nokorɛ no. Maame, Bible no deɛ yɛkekaa mu nsɛm, na mmom nsɛm bi wɔ mu a yɛanka ankyerɛ mo a, wobɛsom Nyame akyɛ. Ɛnaa no, gayfoɔ bi kɔdii sɛbe wɔn turu mu na ɛkaa mu. Yɛhyiaa wei ntɛm anka wammrɛ, nka dɔkta bi asɛm yi, ɛyii bɔkɔɔ, smoothly. Yee, Awurade, nsɛm wɔ asase so o. Nea meka ne sɛ, te aseɛ sɛ, Ahaban wɔ tumi. Te aseɛ sɛ tumi wɔ nhaban mu. Wopɛ sɛ wohu Nyankopɔn a, ɛno ne nhaban. Ɔse yɛnni dua no aba na yɛmfa ne hahan no nsa yareɛ. Maame sɛ fa atomdeɛ fa to so, hohoro ho na we. Baako a ɛka ho deɛ, frɛ nɔma no, 0543 41 91 60. Mese mewɔ ɔbo adaka. Maame. Paapa, me nua bɛɛma a wohwɛ me, tie me, na wo yere, wakɔ awoɔ so, wadi naawɔtwe, ɔnwo. Mese ha! Ɔmo wo te sɛ, ɔmo to te sɛ nkosua, ɔkɔwo a, porɔ na wawo ato hɔ na ɔkɔ. Na nka obi bɛtumi awo 15, na wasan abɛnyem bio. Onyame nhyira wo. Seesei woawo sɛn? Woawo four pɛ, na ɛsɛ low cost koraa no no. Awurade mmoa wo, na ɔnyɛ wo den. Nea meka ne sɛ, Sunsum Agya, Ɔne Otwedeampɔn Nyankopɔn. Asase deɛ no no. Yɛmfa anuonyam mma ne anuonyam sɛ no, na yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Hwehwɛ me! Wo nsa ka video bi a, share, like, follow me, support o. Baabi a yɛtu kaa fi ba, fuel a masɛe, me kaa koraa bɛsɛe wɔ kwan mu. Ɔdɔfoɔ, wo ho dɔ nti. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo yie. Meda ase. Makra wo. Bye bye.